Therefore, your mamma aqua badum Nyansapo no wadi sane badwembem. Sabe Berekum ene Nyansapo tete mpaboa so tia yede ababedri. Ni nyina ejina Berekum Manhene a wodane eto ya. Emre kakra ni afi ne braso se ne doti yie papa bi. Amanhene abrempon okuni ne ntwotwowuro egwo oman Ghana ntitru asanteme ma de e kabommu no mdo mani chiem ewo Berekum hanmo. Omanhene ahemfie ena twa ne kakraka fefefa akona Mourn say a down, but more than subscribe, na share, na like it, na for drink, fato CMI. That's a bread amount credit woo and na what I was to Dr. Ken dim a marine fee. Say a dear obedi acunyano, yadi a man no, I don't know. One the name of friend into me at intimate to say, you ready? There, that's a bread Dr. Mann dear woo, I was to and ne, or no, and na ear any dotty ye. Na see a buswana, yet the abacus sem cacra in him at the baby room, the among Mourn say, Nyansapo. Ena wuti a wohwe edi efrisue Berekum man no won mamamre ene amane bi ene ehunsemrante wa ene mema kentran gwamo wo moto obo momo ye moma yenti dede yo no ene ne ekoso kakra ne beto aso Ejabusia emye amamre ni amani na musemrante wa memma ne mani bi no wo mo eye no hono mo sekwa Manhene ena mo se nana ani abre a wotutu etata ya wode nyenya aban ede agu komu na wode sere ede ahye nanum enne eye ni breda enne eye okonda enti enne enye wanwa se nananom ebe nyina no no worma wo fade worma ni yoe ene wonu so bo mo da na di nyina echese wormo ewa akon yana na sekwa hene ena edru hanoma ene yi wode ni echimi woka sekwa na yesa sekwa nyina eka bono eman no ho a enye asempetwa ewo ehonom ene wobehwe ani so ade na abeto waso asempa ye sekwa eban hema ene na trankunya ene omo so ka ho no sekwa hene enya aba abagina kunwa wi so ori abrante ya wotie dimi ya na yese obrani enya asempetwa kra wakana nim tuntum dike ekire se ni braba sebie ku to otwe bia ntimi fancy hunu emfa emma sekwa hene anim ho na sekwa hene na aba abagina kunya fefefe na fade ntuntum kokko ne namu nyenya ha ban egunukom ene ehun se green so eka ho na akwasi bosompra so ena eyinitia wono so eba na enye asempetwa kra ewo hono weyi enso aye professor wahene Afuakwa fie prihini professor wahene Afuakwa fie prihini oba oman Ghana na adwani echiremu ewusunyan a obensunyan pa yebeka se ahemfo won mabin na enwuma nim ankasa no wo munim de pa no baako eno no fie prihini ya ankasa ebusu apanyi menya akonya ene ohin ahia pe no odum ni netirimu do na dwumo bia enya asempetwa university baako e wo man Ghana mha no waye vice chancellor oba edmedi bebre ena waye ediaboa mekai siapon na bidindi betudwa enti professor ohene Afuakwa be matenten gramo eno no so etutu tatan odo ani kyeremu fie pia ifie wo kwa ho pe a wo ba niema wadwo
enwumasua ene impuntunyuma ede eda nana akoma so pa enye asempe 20 enne no ense gu tipen enti enne no enye nwanwa se enintini etwetwewuro abrempon Manhene ekunini edikurofo ena sese de omagitwi ajetrada wo munyina do mani chimu ewa ha ye gusua no na ye de abakwasem kakra fada sevre Dr. Mankwadi ewu a wotoso mienu enne okwa yie ye de ne nwu asem kakra betudwa wono ankasa no se wo hwe na ankrakra English Bruni kasa private life a edia ne na ene naja edeto no eye nana Dr. Anthony Franklin Ofori esa doctor ne de enwumasua no benya kan ho na wo yi doctor ne firi wode a nanka eye Anthony Franklin Ofori enu ne din a neja ede ema no abro wo no sana bosome no ne de to so bi no ba ko afi pem ene aduasa enkono emu no wo no kraso a eben Berekum eho ena neja nana akwaku Ofori a na dodo na friend se na neja to ni nyina ye na husuo na husuo no ya akwa ese nipa kokko anase ofiri enu nti ena na wo mo friend se na neja to ne maame ne adoa sewa na wo ye oba ahema ewo kraso a enye asempetwa bomba enu ni nyina wo mo wo ye da sebre amankwadi awi na wono ye akuafo na nnuano no wo ye nwotwe ada sebre na otoso nyansa ewo hono mo wo hye ni suku ase Berekum Roman Catholic boys eho eno hye suku ase kra ko ya ba Berekum awieye na obetro common entrance ni bie ansa na wonya akonya edina ni achi ni polisia preference St. Augustine fia pie ni eyi keche kakra mo hwe beto aso dia ma enti fia pie hene enanga kan kaje ntata yade ne eba no ofi St. Augustine no oko nanim eba opoku ware school a eno wa Asantehene hanmo eho na da sebre amankwandi ewo Dr. Anthony Franklin Ofori wo baaye na obeto a ne ngumasua so eno ache wo wie yi emo koto aso wo wini ba a enya asempetwa ansa na oba Ebuakwa State College kebi na waba beye adwuma ewo hono wonya abasbode afia pema hankono eni adusia eba kunmu a eni otua ne nachi edina ni chiremu ewo jama memu a on ngumasua okọ eto aso ni nyina chi afe apem dunkro ne adusia enwotwe 1968 no opanyini modern bone ade entie no ene okọ idi defense housemanship ekodi empofo chi a okọ share ne ntete yase ye beto aso o ma yenhwe ewura ne ntwe ne kan kakra eti na chese enwasem eno no a enye asem ketwa ewo na nantwi bene ko foridia asokore ehene eno no ena wayinitia wo bayi enye asem ketwa kra wono so eba eyi na semu wono so aba beboa ama ene Berekum Manhene a yegusu a yede na bakwasem ne nemu no yede aba nana boache ansantebra asokore mamponhene wo nyina efra Asantehene di otumfo echi na ni nua prekope ene nana entwibene a wono nso edi nanimu a wono ebeyi a wombeka ho amene Berekum Manhene sabi na yiyo no yayo ne yede agya no kwan kama enye asem 20 eguso abrahimfo no ba na yede omudi tutudwa na abakwasem no nso yeguso a ye kenkan ya na yede emamwo medical ka se Anthony Franklin Ofori a onyiniye na obeye da sebra mankone duawuo toso mienu nya Dr. Abodin ka ho no na ho abakwasem afia pema hankono anase dunkron dusia nwotwe mu ena meka se o graduate in school mu a onya abasbode to aso ko nanim finhia mienu ena woditia ne na achie eko jama memu anase wokoye ntete ko hye ntete asesuade a beye obi oye operation ya ye ni yie pa bruni beka se surgery ewo afia pem edunkron adioson eba konum edibisi afia pem edunkron adioson ensia ne mu a na enye asenketwa ewo 1971 to 1976 a eno no oye ya sha asiesuade a echire yi no opanyini beridare mu yie pa emeni bruni beka se obeye surgical specialist ewo Aachen ewo Germany a eno no nkakra wuti an na echi ebepie mu Ghana mem ha no afe edunkono ahanson adioson no mu
eno ho enya asem ketwa 1977 ene no obepie mo man Ghana obehya ase bo na adwuma den ana enye asem ketwa ewo 37 military hospital aban ya sabe won krampumpuni mantemo oye adwuma eche no Dr. Anthony Franklin Ofori etia ne nechi di nani sa chi mu ewo Nigeria memu so okoye adwuma Apiskaba St. Luke's Hospital ewo Zara ewo Appiah pemdunkro ne aduwotwe ni mu 1980 oye adwuma ebo nanim ko nanim Appiah pem edunkro ne aduwotwe nsia ne mu ye sana na nsamra ne kakra omi entie na nantwi bene ne nsamra ne ne ntoaso asase so kwa na dia to na nia no ono ni Berekum rapa ano tsabra ya ni biampa ani braba amania enti wo mu goso a wo mu ba na afi wo mu so aba betena wo no matena ye na yatoaso edi amamu ewo ehono ye ntoaso na yemfa dasebre Dr. Amankwedi ewu na nkoto so wienu ye Berekum Manhene abakwasem no ento atoso sami de na ye du natan ya oba abetena se ya enesa ewo economy eti na ese fedi opagini warede mu Nigeria akaso kopie mu ewo St. Luke's Hospital wo Zara afe apem dunkro eduwotwe gosi afe apem dunkro ene eduwotwe nsia ne mu wasade na ni kiremu eba aba Memorial Hospital eno ewo Kaduna State eno so obeye adwuma ansa na echi kwa wosada na ni biemu ezade na ni achiremu aba oman Ghana wahene bey na egunsen o ma memfa ne din entu edwa emamo na yenkwe weye nana kwakwajan bofopra a wotoso enan nana kwakwajan bofopra a wotoso enan nana na eba ukura snap ode ya amamre ene amane ene yebehu mi pa yebeti bi na yebechire bi nso ewo Nyansapo so amamohu abra nana kwakwajan bofopra otoso enan so eyinitia wo be enti yento aso na yenkwe obepie mu a Ministry of Health wode ne ho bedom ye Appiah pema nkro ene aduokunu mu enti nenta na nya asem ketwa kra wo mede ne to Cape Coast Central Hospital koye adwuma wa Cape Coast Municipal Hospital ene saa na de koye consultant a wono na ne nkrofo ginimdie edi free na no ansa na o makoye operation ye ene ade a doctor fo nketwa ni nkuma eba di ne nase a o finfin mantamo bo adwuma 1998 Appiah pundunku dikosi Appiah pem ahankono ene enwotwe ni mu a enya asem ketwa de besin fin champion die ni January na yo papa bosumi ni mu obo adwuma se consultant surgeon medical administrator no na afi na yesi o Cape Coast kwa ya sabe ya Cape Coast Regional Hospital obo adwuma ko na ni mu ansa na wo somo man no ama enyema atimi akonkan de ama ahofama ene sede ne wode wodo ene bia ko ye patriotism ede ye adwumenti no na doctor na adwuma yefo ne a doctor fo nso emfa ni ni agro ewo hono enu akire yie obai ko na ni ma ase sa na tie dia wono ani kuro ene sunwane a Berekum ene wo to obeda nani na wode nani akire mu ewo sunwane eto wode nani kire mu sunwane Regional Hospital e wona obai ya obesha ase eye adwuma ene district hospital wo do bro afomantem ne die saatem ne ye bono ene afomantem ne ya nditimu abai bo adwuma wo wade ene doctor for mo she ne nase ne acheche ne ade a echi obeye panyi domtene ne abedi echi de ma Central Division 1993 dikosi 1995 Appiah pema hankono eduokono emiensa ne dikosi Appiah pema hankono eduokono enumnumu okwasem ni no etintimai pa Emma Ikui Mitre Ghana Medical Association Appiah pema hankono eduokono enumnumu AGM enya asem ketwa Cape Coast da sebere bo adwuma se Ghana ni e wodo Ghana na ne manda na koma so empo abro kwa ahomje mu nyina no na obuso enkofo je adwenche ne adwenche to ade free ngon ma enya asem ketwa e ma remfi se Ghana fo suafo a na wono ewo University of Wolfsburg na onono oye panyini a wotua no German wono a na enya asem because be obekọ bia no na Ghana asem no ehia na wo bo adwuma dendende Nigeria nso saa 1980s mu hono na eno nso emfimfim wono baabi wo mfani agropra Ghana fo asusuafo nkabomkwa ne wanasa tememfo kabomkwa ne Zara State eno nso saa okoye opanyi na afi Kaduna State nso saa na wo campaign fo ho obeye obimfu wo kunni pa eba operation mu a eno nti Professor as surgeon consultant
na wo mo kono hokwaje adwenkyerɛ sɛ ne timodo na nadwemu nso adɔpew na wo yetintim man ɛwɔ Central Division Ghana Medical Association mu a enye asemkotwa Tunyan Hospital de wo mu di ne wadanse a wo mu ni wie empo wo kwa ahogye mu mfinhyia mpem yenu ne nkono no ni nyina mu no da so boa na eba sɛ ye motenesa na omfa eni agrokra finhyia be sɛ aduanan wada ne ho hyɛ tennis bomu a na osa na nisa agye ensuo mu dware ho eno nti no no ye dumtani de ma Bell Club Cape Coast Patron e de ma Sunyan Tennis Club ene ade a na odo sa agokansi wo ogyefo bosumi no mu finhyia mpem yenu ne ba akono mu ɛna Dr. Anthony Franklin Ofori afedie ne kurakura mu no obefa afna esua obeye Manhene ewo nananom abo no Berekum achanko no moma yenhwe abra ofanyini asebere no nana kwakwajan sofopra otoso enai oguso a woyi nkete na wo ba yenso eguso a yede da asebere Dr. Amankona die wa otoso emienu a ofra ne tunu matintin no abakwasem edi egudwama wei eye esuminya aduana piesie ohwe abrade no esuminya Manhene yeba traso no Eti se wura aye da nanama yemfo ba nan yinso a ana se ba asen ya omugina he ya ego so ntotoro so ene japokrum wonum ena seseyi wonum esaso ya wonum so de wonum ni munyamu ebey esuminya Manhene ene bodika ehunu nana ochikusi abia ko otoso ninu enya asem ketwa na bakọ ba efa no ho no de eso ya kan wo Nyansapo iso aka nene e ka se ka ebre ebesa e dia menti ayemfo ba nan yi ene mabobo wonum nkru ede amamono wonum so ebedwumadi asibia ene aya nika ebesua amamre ebesua amanie ebesua ahenie ene ho nhyehyɛ ni ayie ene ho entoto a enye asem
Ejabusia eno no goso Manhene na ehu se wode nsefufu adigu fomo ya amamre ne amane wa amamre mu no no santemem ha wono na osom menhia openso nsefufu eni ade a eno nti ohene betena sini ebema ne bresu a egoso Manhene ena wode som eno nti ne ehu se wokurawa wode bugu fomo ya amamre wono nso enum bi ewo no nti tintini ti a wobu no safe na wusua de a ene na de wode nsa esom wo menhia opem so ye ne nasi okrawe eni obrawe nwuma so na wote sikedwa kofi so na ono nkwa ne ohene a wote se anomakɔwe bilise a mawutu a ne nsam no jabom enu nti edomo ni sande oso ntakrache na ne huhwa eche prekese na age afefi mu no ono wote sikedwa so ewiase nyina amamre na hu se eda adi wo ho no ayemfo na eba no wonum guso nkakra won betena se menso nkakra enche edida sebre Dr. Mankwende ewu otoso miru abakwasem no ebetwa akwa ebie yensa nto aso na yemfa ema wo ogifo boso mi no mfinhyam pienu ene ba akonumu ena obefa o Manhene akonwa wo Berekum eno na ma wonya edin a friend se da sebre nana Mankwende ewu otoso miru ema ne di ankasa na gya ne na na ye friend nana kosi oforia odo na friend se na na gyeto enam na hosuo nti ne maame a no ode nana adwosewa oye ohene ohema ewo kraso ede ma no Anthony Franklin ofori no esesan ye emebeye da sebre amankone die wu a wotoso mienu asuminya Manhene ena abetena sie no krowura ye keka kwondie wunya hu setene ejigina ho seya tene no ede ne ede ye mama nchem kakra ye katene a eye dawo mienti de obono ye beto ye boda rotin tuntun sansan se ne ka gum asrafo na wo de wo ahamoka etu ntimi mum esi wo se ya na ye se ni wuraba wei eye ba ne bosom eduru mre bi asante ho kwaye den se wonu benya be makra ma wode hene no no bosom e friend se ba ne ne hye nkom e ma asante satemo ye nana e wo babanyin ma obeye Asantehene e wo hono enu nti no abode ye de ma ba ne no ebi na mu hui se ba ne konfo ne tepa Manhene yi ne ti se de omayi omu ti wo mu be ya nokwasem ene se ba bi ombeko bi ye ayi o ani gi o arehu o omu fufuo na omu bom ti na ne tepa Manhene na ebisi atwe wampem wone ne Manhema wo mu atwe omu ti a na agiwa pemu otoso mienu wone mabo omu fufuo no muhui se na yawa eso kwabena ne wo him so enu di ka pie enema bebre ne gumu na afei abrempon enintini etwetwewuro Manhene wo faase ene wo mo maka no no wo mato santene izeza ora Manhema no mahodo a wo ba mehu asankare hema no wona wayi ni ti a wo asisi oba akokọ fefe mampon hema no wono nso eni mehu a wono nso ewo hono no na agya ko adu fie no wotoso mienu mehu ono nso wa ha ena Manhene awodo a wo mu nso tumi di wo manyim nyam de pie ha nsafwa ehenenom edidi kan a na feye etoatoa so saa enti eguso ye behu bia na ye limu nkyiremu ne de Nyansapo madaroma ebemmohu a yemfa ensuma mokra ewo hono abra santemawura Asantehene ne wote okrowie no obrawe nwa so otumfo osei tutu krobia ampasa chikotoko hene wosimpiti mprimprimu de edom osontakrache na enam se de osontakrache na edom anisane ntie no no ihwehwa atu afifie mu netu monten so etwam wo man Ghana ekopie mo nyiresi mamu eni wiase afa na nyina ubo ne dina na ahemfo ekoto wote se aprakase a aprakum ehuna na wabobo ne o ma ne twam sa wo so wo hene no ahenie sene na ene na sene no wo kurom na ebom nya monten so enu nti wo pie se ya odi se kokroboti esi an hobopo a enye yie wono ene waye se kwadan wo kwano na wahyeren na waye fita na ama edom eni esano wose wote se wo so no sabe abo bia so obedo sande a osu Berekum Manhene ene ye hu se odi animu no Manhene wo wani kyire mu asante mantam ha mo amunimu papa ya ni kyire mu dwene na ekyiri yesi ni sui wono kwa ne berema wo akonya otumi di na ni kyire mu wo nana koradu a oyi adom Asantehene efie nana okoradu na oyi adom na one ni etimi edi nkitawo ete na nipoto mo enya asem ketwa kra
asante ahusuo no se munimu a mu franka na eba sebia konto enyi otumfo edia emum eya asante dia ene ono no ya asante ena asante abakwasam ya asante amamre eye de oti okuwi ene obrawe ene okrawe no maso obunzo otumfo se tutu edi kan eyi ni ti na agye ne sakanye na eyi hwa se eduham srade a ebra ye wu yesu no abofo ba asen ede koye no obode kosra no sa pepepe ena asante ayi ni tie ehu hwa ngbanfo tumi ka tutufiri wono maso wono nkrom no wo monten so wo ba fafidie na wo ma baba betwa Nyansapo so nko a ena ubenya details upon details ye dosu ko wura mu ye yi ne de pie ye de amount me se basa a ye nya abotre na twen Nyansapo ye tinjire mu ni ye na bia ka ni nya ni etwa no wa ye de abeto opun so ene na husuo ni hu bi da me mani frade so opun so bi na asasante ni dia frade dade a ene akora me de nya hu bi ene edemu fua edemu sonko wa tresa ono no man no ewo no anti ono wo nimbi omo si unnim ni pa oyo meyi amamu mose enti enye nwanwa mo me hwe yenti de bon e beto so abuja mo ma me nwie da se bra man kwadi ewu akaka kra bi na me focus wo pinfo esanse oba wo hene ba emfa nsem bi antwitwa na nemu sa enu ntine ebra oba ye o Manhene nyina no ne sebe wamfane bi na di a odidi boa a mo pa ya hwe no anto a okuso a eboa ya boa Ghana Health Service anya asempeto ni nyina mu wo fie nyina no mo pe eye futuo eni adefia efa operation mu no eba no ba beje Ghana Medical Association emfinhia bese Edius Numiensa 53 years eno hia ne Hon.ken ye friend Margaret Rosoforia won no ehia wo munya ema mako enan wo mabrabo mu a enye asempeto a enti nipa ene wodafoma ye kana semi ene da sebre amankone di ewu a ne yire ene Margaret Ofori wono ene ne wo ema mu enan wo ho na oba ne tribute akono nti a wamu no wo kire se na da sebre amankone di ewu bi odo ne ma ne nananom a ne ho asere ne ho anika wo kire ba bi oni ni sia na esre pa sanse wodi nani kire mu no ewo Denmark embassy abra na kusua ade no na ba bi obetena no na eden sa atemu no na Margaret wo ye trofo ewo ho no na obesi no so wo boa no ma ni nya ba bi dai ho ene de ye yonkofa wonu bi hia ya afi de omo kan omo bo mo se awarewo ewo afi apema ahonkono adusia enkunu ewe na da asebra man kwandi ewuo enwa abakwasem kakra na afi ye mfokoso wo ye hinso
Nyansapo
Abusia Asantehene baba betenase afei na suminya Manhene bia na PSC wotwe brade Asante man so ono na nikuromu ehɔ na Asante abɔse ne na hyase ifira enya asempetwa ye wo kwaye kakraka eda hɔ no ma ebre ne bra no ne nipa ananom de komkoye amamade wo wei eye nana kwasi bosompra goso Manhene ono ene wode amamere mu no omo oponso bresu oba no betenase se ya wo de monkama koma ntom yem mede oponso ahufade no betudwa na yakɔ ɛwɔ no mo enti ayemfo no edidi so wo mugu so wo mo kye ntotoro so hene Berekum wobeba na natweku ampem otoso mienu wonom so nyina ɛto aso sanse wonom ɛyɛ ayemfo ba nan baasa ohu ɛna wonom boma wonom ɛsom oponso bresu ediba ɛma niema etimi ɛkonkan ɛwɔ ɛhɔ no ma ɛnyɛ asem ketwa Entotoro so hini afei na entotoro so hini nana triku ampem otoso mienu wona mo se wo chia oponso ewo eho no so wo se wo hina tena se ana wo hini bia tena se na wo mo hye na se kɔ ekochia no beti abetre a na de ye kan dia kire wo nipa no kro ni nyina nse ne ntema no wonyi femfiri na beti mfemfo enti nana no eguso a wo no chia abahema a wo no bae amanhema no ene wo mom keka ho nyina no wonom so bra so se wo mugu so ye hu se eye Kenya ase number 1 ene number 2 nyina wo mu nyina eda bia wonom egu so wonom echia opem so 2482 enti ye mahu na edutwumwa Kenya ase number 2 ene wo mom ka ho nyina wo meba na wonom ababa bechia Chebuja se de musi hu no bai ma na no nguso mo chia no me hunu berma manko aduna kontanse man ehene ote obi hia hene hia hene ohene be hia hene enso ewo hobi sabia krofrom na no se kofi me hu se wono so ain wono so ete hobi ene me hu se wu ahene enso ho enu nti sade opem so transe a na brempon na man hene wo mu twa no hia no sa pepepe ena wohene transe me hu ne pepepe aban ma no mugu so a wono mo echia wo mo hene no obi bisa se na ebusuan wo se abetre na wo se wo ntoma no okwa ade firi wa beti de ba fom na ade na hema de de omnyense mesrew ema na de de edem chronko we nyina yi nim se ma no wono kwa ha wo ntoma firi wa beti de beto omnu fuase a enzempi enti wono mo de ye makwan emum de gu wono beti na emum wohene de ye makwan sa wo de kire enidi eni buo edi ama no se bi eku aba hema ye hun se otumfo maame ne wono mprekope nti wo maame de okohu na beti sa de ayedai ti kakra me meti ase no na emum wohene de so de eni de ni buo se fata edi ema otumfo yana na ya asantoa no ya asantoa wa antutu okura na nkenye wono asante abakwasemu no ofenso manhema ena odi ka tutu otutu nwie no de hye ya asantoa nsem seto no hema ya asantoa ede kwa akoma mponhema kokotomuru kama ena ono nso abechia edi ya asantoa echi no emo mo de kokko a omkode omo sakami ne ebe yi yetepa
banie tepa Manhene na ache nana eduse atwiribo atwenwa mpem wone tepa banie konfo wona wache ni se wodi bodua ede enenam Asantehene hono no banie konfo wa bakasa medika aka bosom nankasa eni sabi yemie so yedra ni fita adoma sense ho egu yawam na sokwabrane Manhene nankasa na sue na wode akire opemso na opemso ede ne nsa atoso na ne de obeye de ende mnu mienu yenim no ayo ade da bane asefuo mu ende se obehu wo mo no na wonom honam no obeka se etutu na ahosuo ni sisisim kokko bi saa eno ne wo ma hyenso wo mma so ne da ho ene ane Manhema no nana ajiwa pemu tepa Manhema wo nyina fitaa enam kode a wonom kon ye boa ye ma Asantenya ahene ena yebo wo mabaso no tuba Asantemem hanoma eye wono ena aguna hene konfo anoche ena afeedu ba bi asoma kwa wonom ena omuchiri ye fufu ewa Asantea ebusuafo ena wonu gu so abom so bema ye hene akwaba amamre ne amane no ai panyisi yedim enso bisa womu resenti opun so aba be pia lenso ye woso bema na kwaba na omu bona mane ewa amamre ekwanso busiafo no guso a we ye bechem Manhema na nadwam na se wo toso mienu na ye hu se wote weyi na ache se odwani echiremu na wako adankranya ehene enso eni ono nso ebebi pa enye asemketo ho na asaman ehene enso ni we nso yasankare hema oba kokko kama ene wo munyina ene aba hema won maka we ye front from hema Abahima tutu toburu kama kwa ena wono so atiwi abahima wono bai edoso anano mo mfanche yesi entini amodi enye ye nea dini doso pa e wa hademo ene Berekum na edi adwumenti kosa na etwam ho enye asemketoa ahima no se de meka no wo madoso wono bayi wo nyina ado mo no nyam ebe ta akiri se ne ebe ya yewura anase Berekum Manhene odane atuwi we tepa Manhene odene Manhema eno mtu na edisei atwewa mpem eno no bema ba no ono ti wo na enye asemketo akra ba ne konfo de konfo na tietie bosom no ena isi ni mampo hema no na jakoma dufie enso eno no a enye asemketo a Berekum Manhema so eno no ba no ho fe papa kokko toburu kama
abusia yenhwe na yenkwa DSP Kofi Sapon no ono no wantiensi dwom kra na nka wa ma habi ono so ache so wa ha abusia Nyansapo kasa mfonyini subscribe na share na fo agye nche fato asema abropem so ate dabi yebesua opem so afade no yebehwe ni agye nchiremu ade afiri mpanyimfo medi ade abusia pani obusu adwom yema mu nyina mo ene hwa wagye ahenewa